be matrasi atrame kwa wi aso da me bi nkura hyesem ene so ebrem nkura hyesem na yede nipa pi enya ensem pa firimu nipa pi enya nkura hye pa firimu isanti nipa pi a subscribe enti sa susu nya ya dane fama nya ya won subscribe bi na fi on like ya fi on share ema afutuo no enkwa chiri emfama nipa pi a won so ebese won tie no bi ana opani bi asamo ka kire de ma eno na matu di se yebedi nkunim seni sitie bia papa ne kasa abebuom kasa abreko na no mai adwene mo ayo basa ay Christian openda odawu paso eno friend ba ebi ema eno sha sese okasa nesa okasa nyam nsa mokai bi edese obra kwantu yi yebedan afamu akotu edikanfo obi nko obi ma yedu so obra kwan so fa ennafo eso hade achi yi ede ni mia ebe fam akope batabi edi obra bi po enya bona nemu wasane ene tisem ayedin enso enya emada if you said yes pen ye di ni abre ye frase kwa abosiebo enye ne amoche de waye nua ye ne no ati ya oni baabi ya eko na so sadie etie biara ibedi do opani eka sase mu wie na o ka kire de man bi se abraboro eye sikai ni fanu efa eye soso ana efa ensu ye chenche enti so godru soso abraboro na so kwa ya biye ya towasi ya hwochi ifise so enti hoda ye ka so a ede no se asemo ebisi ye o trosemu price for na kwanu na omo eko na onkoduru baabi a otudi se elem a ohwe brodo mane eniema ewo ho nnuaba hodo a ewo ho na fe de ho de pa iti usu se anka onka pa ko wanu kakra no so eseso ne sikom di wo ensuo kra no munya bi no okotu usu bi ensuo no no o de ka wonu a da bi ehon so mtu di se mara honye
Panya nika yetra yebewu Josi free ha ele aho ana papa yi edi sansemi eya futuo ele manba se so kodru elema eya so no ya emwani yipi wo sa patuo untwiwe Uda so na so a wo kro Uda so na mo bra patuo mo wo kro Enti se ne sika kakra bedi wo nsam se ne japade bebesi bedi wo nsam se ne wo kwatu akwa bia ma ne mo akoyi a ema no nya wo de se wo ne wawie enye wawie se ye so abetra hoda kai se ye wo so kwan na so kwan so be kwa utranye obedi be ba ho so no o ko si chichi Osanso to asese Sayele kudu chichi kromo aya ku chire kromo ani da so bie ne ho aya roho anya ku chire no Pedro kawano Ibisenye kwa ana betra Okato asese Adie bia e ba ye no ebeko Bibi no homa aba atra wacha se wi di o yakopon boy no ifriba Obedi mo choose tough times never last Emre mo adin no akuchibre mu no entra hoda Enti se odu so kru na ya akuchire Na utwa ni baby ye ya kai se onka ho na bi be free enipa bebre du chichi kromo a ebi potimi kan no eduro no kase obre ni mi ani ni yie obre ya chichi me afemi hu de mi nya bio awa abrabo emu ya kai trim ne kase debi medini ayo nkunimdie ebo a woto a edi nkunimdie ba debi medini sanso na nam so e problem fi se e ho de na nam si yo na kwa be na so ka no bi ti ma fiase Efiasi boma tsayi ya kun sori Nipa bebre yesika pi ene di obi kura abon No nam si to so kwa so kro no office no adan De dane sanso a ya na ade ba ko pe ene wo so kai se ne siti bia na adani mpa obi Mamedinim anya okasa If Joseph Parker said ade bia wo bo ntiri masusuo no be nyina be wa ma You shall decree and it will be established unto you So the sase we shoot to Maybe on the bia yekundi eno E wo se onya aduane ni E wo se onya we na so wo dwen se wo expect se Bibi papa and the one ever. Away gidi asem. Never no say me medin kuni. The kai said, I did biera obo team as sure. The begina, the bayer home as so and the home. Who kai said, a brother is shadow. Near my Taka can say me. Asa sanu ebedi ni papi enya Enka isa ko bobola kuma be ka kira wase ayo de tara sa die ni da bayo so de ko sa no o san sani ude onya yeda idini papi enya
nanso so sɛ nnɛ wotumi ka sɛ mɛdi ne mu a ɛbɛyɛ nkonimdie ɛde ama mafotu a mewɔ de ɛma wɔ nie fa saa asɛm yi tie fa bɔ bra ne mmoa wo ɛwɔ w'asetena da wase pii